Yo, abusia for me mo bibia very good morning Emfa Emra Mandates TV. Ene afei ene your first day and I said ne your first day. O share sa page and I said platform yi also ultimi join ya subscribe na share na leave comment na unuanso no enya bi na ontimi enhwe hey Mandates TV. Wo dey subscription now and ehia any news na wonso benya tie no ana ehia to subscribe na leave comment na enema enso intimi enkwe enfama na nsem bebre enso etimi eba enye asam keto akra krobia kumase asante kotoko edenra board meeting no etimi eba so na ensem be ene firim eba ya asante kotoko enano pa wom aye signing asante kotoko aye signing yere hon sam ebetimi aba kotoko e de goalkeepers ha afi no mpesa omni omo ya adwuma abetudwa goalkeepers no se ene hon sam no eno nso etimi etebeko ni etimi aye sa stories ni na etimi de ma subscribe yes send ntwe kokko na ehye e wase say please subscribe na bibia nso enkwi na ye hyase emfa emfiri e kotoko omo asoe na enene ma memfa entuo ne nsi edi kan be kara cho se nora precision no erese kotoko company mfo etimi adna official se taki ana moko akoye sa precision no na enima enso etimi akwedumo na latest amen say kan se yame aduma 30th July kotoko ebe start precision no e wo Ghana ha yes on be start precision no e wo Ghana ha ansa na mo awura mo enso e wo taki 15th to 30th eno e August na no so matimi akobo adwuma ama bibia enso atimi akweduma na latest amen say kan say coach and team ene Abdullahi Gazelle ene the team no ebetimi start sa precision no we say Abdullahi Gazelle you team no omo coach a bibia enso ekweduma enke wo say Asante Kotoko etimi start omo you team no ene manimu ya na enso nam say coach and din and prosper nate ogum woni management ne nsensem ne ntino coach and din Abdul Gazelle ba abesomu na wahwe akiri adema coach and din coach prosper nate ogum kopense issue no ombetimi a resolve na bibia nso atimi akyi etimi edmond 30th July no kotoko team no beye precision no motimi start o Ghana ansa mo demani atimi akiri mo take na yento so dia ndura board meeting no etimi eba so na sa board meeting na eba so no me paachi esi ndura coach and prosper nate ogum etimi ekwo kyerɛkyerɛ ne nsɛm ɛkyerɛ mpanimfo na wotimi kyerɛkyerɛ ne nsɛm ɛkyerɛ mpanimfo no ɛna board chairman and dean ɛne no aye Dr. Kwame Chase ontimi ntie prosper nante ogum the side of the story nko na ontimi emu obia nso fo ntie wo so frɛ ene CEO Mr. Ideas na ya amponsa na ono no etimi atwenka na wo hwɛ the side of the story na opana ne din ene Dr. Kwame Chase etimi efrɛ na ya amponsa open entimi ampiki ko no enso etimi owa niema enso entimi anki na yesi open no enra na enya asemkuto akra na anko biahen etimi ekasai se ade so mo hwe se omone open ne dine na ya amponsa ebetimi ahia na bibia enso etimi akwi enso etimi edi eho yesi enra ye frɛ na ya amponsa sa open no wantimi amfa ko na yere ho nsem no eno nso etimi edan enso ewo ho na yetimi ebusai se body owura ma wonim se opponent ene no Dr. Kofi amwa apan etimi ko kansen bi etimi efa no coach prosper nate ogum ho se na musi hu nsem no eno na board etimi ka sansem na etimi ba na se opponent ene Dr. Kofi apan amwa etimi ko kan na enye ne kwan so enso eno no ene latest men se camera ho nsem no etimi edanti koto company mfo hwe sinyame ya dum besanso ahia na omone coach and team ene prosper nate ogum na ya omponsanso etimi ahia na matimi resolve issue no na bibia enso etimi akoye enso etimi na nyame ya dum season ya beboy kotoko are 4 goalkeepers ene person mo di omo start eno ye season no uni say last season Asante Kotoko etimi the goalkeepers 4 ana etimi start ye this season Asante Kotoko person mo goalkeepers 4 etimi start na Ibrahim Danlad yesi akwara no episode na Asante Kotoko ne ebema Ibrahim Danlad etimi afri Asante Kotoko akwa ene so betimi enya foreign contract onya foreign contract dia obetimi akọ na nya foreign contract paria ade sa branch ne din ene Danlad betimi stay Samson branch ne din ene Kwame Ban
wɔno nso ne kɔtɔkɔ mpanimfo atwa nkama a wɔatumi de kɔtɔkɔfoɔ no atumi ama no agent a wɔn atumi edi nkɔmɔ ɛne Yusuf Ahasan Chips a former player ɛma Asante kɔtɔkɔ nkɔmɔdidi no egu so atumi ɛkɔ so ɛno abɛyɛ story no atumi atuma o sɛ Accra Lions mo goalkeeper mo former goalkeeper mepaatwa aberante ne Patrick Asare ɔne kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ɛne no atumi awie Beche United mo goalkeeper ndine Abdullahi Idris nso no nkɔmɔtwetwe egu so atumi ɛkɔ so nti Kwame Ban Abdullahi Idrisu Patrick Asare Ibrahim Danlad when goalkeepers are Kotoko ebetumi ti ɔmo nso no astarte season no na nneɛma nso akɔyi nso etimi edi ama wo na ne yɛtɛnsɛ na yɛde sɛ kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ɛde players no bonus bi mo ka Asante kɔtɔkɔ mpanimfoɔ etimi atua saa aka nyinaa ama players no no ɛnyɛ de sɛ bonus bi a nso etimi aka mo ne management members no nyinaa yɛde so bibia technical team no kɔtɔkɔ ɛne obi aka yɛde ho nsɛm no etimi ɛdan aka 2 months salary ɛna wɔ sɛ kɔtɔkɔ mpanimfoɔ etua ɛde ɛma players no abrante ne de Steven Dese Mukwala yɛde sɛ officially kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ɛntɔmɛ official announcement no wɔn ne abrante no atumi agree deal a 2 years still ɛna abrante Steven Dese Mukwala ebe signing amakoro bia Kumasi Asante Kotoko enya asemutu akra Steven Dese Mukwala kɔtɔkɔ mpanimfoɔ apenache ne no wɔn nsa enya kana ɛne side ho nsɛm no ebe down sɛ den ebe carry show sɛ abrante ne din ɛne akono ɛne Alain Thierry ɔno nso ɛdwane Asante Kotoko nti ebe kɔtɔkɔ mo second signing na no so bibia akoye etimi edi amount yengura mo Heart of Folk ɔmo nso so abrante ne Francis Twene mari ka kra cho sa akwala we ne de mene na ɛna ɛte ɛwɔ fie ntimi ka no ho asɛm na minim te no sɛ na ade no nso no esi ɛkɔ nyame adoma urama Entwa enkopense week we eba na we na branch no officially watimi adwane Accra Heart of Folk team no science na nke wo se ndra kroko na okoye medicals edema Heart of Folk team no na so ba kumye ne bi ntino entimi amaso week we eba na we epere na Accra etimi adwane Accra of Oak na ise bibia enso etimi akoye subscribe to Mandators TV latest bia ebeba no ebetimi edi account na enema nso etimi akode subscribe Mandators TV